any abre se nka ono so ebekọ eye Akuapem North abato mbesua so na akokopre eye akunya no ewo ho na nso enka yensa eka ne se disqualify no na se yinifri eye agro ne mu eno en watro krata de akoma party national leadership no se yi yinifri agro ne mu no odwene ho a enya de a wote ase kura opani Addison de etu edwa a wo chese adekopoti gina so edi yi no ene ho sem no won hyeda entiase nti na agina so a amana tro krata no de akwakoma eye empanifo so mu hwemu na wonka asem ni bi emfa emma opanyino echemu se wabre ewo amayiko NPP ho pa omafo beka election petition opanyino gina mu ye de ema amayiko NPP no na wo chemu se wabra otu nani de esi eye Akuapem North abato mbesua so no na okoye no hu se efamo eye omafo nyina efre no se Addison bra una betimi abegie efri enkwaso mu ewo Akuapem North nguto na yigi se wo betimi aye MP ho no ma betimi abo impuntu djuma enti no ona no mu edi nkomo ona omafo bebre hyiehia ne ade so bia aye krado se ka wodi hia eye opani Philip Addison enso fofi antota no dware abamo enti no yi ne din ede afri mu no na opani ne ekire se wo de odo party ni pa o hwese rosi tu no mbo che ye ede ebo election petition ni mu ede ma wo mo amayuku na ese fata se wotim koso agyan nam se party baba papa iti akoba ne se yi ne din po ede afri eye sa contest ni mu a enya de obekwa abonta kwere de bia ofa eye emra kwa sense ono oyemranim ni iti onim se party no wode emra ene de eye adwuma enti no atro ne krata da koma empanifo se wonyi no wonhwe mu fama no na ka won ma ne kwan se de be ya no so betimi agina wo esa abato ye be koso nyame yadoma edame mendei enti opani Addison asem nya etietia se yi ni free mum wo Akuapem North ya ma ne kwan amana contest bi no ha ne pa no nti no mo bi ase wo ya enwu samafo be so wode ne nsa ekohye boase onti wo ka che party empanifo se wo mo enhwe mu no won ka asem ni yi se be betimi di asomwie de aba eye wo mo importem hom